Ebusiafo mi mo bibi akwaba e de ba emergency Ghana TV eso senedi da edi kan ya watuni ina ha eja obi de nasem ebepie mu e wo fide mu hase na ebusiafo yetuni panofo yetuni fu wia na ni issue na odi aba no nso no ye de tu ya nkasa ye hufo esanse ye nim da asem ni bi ebe de ebe tu ye enti ebusiafo ene story amensaka ewo fide mu hasen ye mami bi ede na sem abeda MFK ewo Lawson TV nebusianfo asem ode bae ne se oni ni ku atena for so many years awo a ye fe na awo onwu bidja na okote se ni ku eni oba fofo afa yefunu awo ba na de te mami ne ede abepem ofide mu ane se ose abofra no opese omoye abofra ni DNA test na de enti o ka ne sa ne se ono huni ku a huni se ni ku entime enwo de enti maame ne kasa ne se o si ansa na oba be wale no na owo baba ako eni nti no se wa baba wale be mei na for so many years oni be ma ni ntime enwo na oba fofo etime abeka kire ne se oni ni ku afa yefu de onje onyindi esan so mo ko hospital na eja doctors for eka kire ne se one ne bema no ewo issue eni nti no mo solve no no solve ne die ebeba ne se e na bema me no wa ko hospital na ya ka kire ye mienu se ye wo problem na wetimi akwa abonten ne oba afofo awenti hu ne se oba na ye de e twatro nti ye maame e de nasem no abepie mu ewo fidiem hasente busiafo ye nsem ne yebekọ ne akwa kotie mu nsem abasanso e na update ebusiafo ye nua ba na se ye maame obepie mu ewo fidiem ase ya na obi aye blast ne se ja wanya ade na one bema e na ete ne mpna na one ne twempna na ene yemfa ne se Friday ana se Thursday e no ne bema ni jae e no sanso ko bema fofo ho ne bema fofo ekodi mpem agro na abofra be mu eja oma wo miensa one bema na one ni jae no one bema fofo no kodae no osanso ko bema na eja onse ntawantawa de eye den ya on be kam asumdwa ye de asumdwa timi aba e no sanso ko bema na nchema bema no sanso ne dae ne boyfriend ono ne te no esanso ne dae enti no mawo nkola miensa na mofra miensa no bema no koye DNA test abako enye ne dia na osi o oda mi do wunti no mehwa abofra no enti no mema ne haw eni ti yenya ba no e de bepie mu e wo fide ma se sisi abema no enhwe ne ma no eni ja ye fe bema no wa buchire ye fe bema ni bema ne kasa ye ka dia oba no so e ka kire yen e na bema ne ka se sisi ade one no e na ewo mofra no eni nti no obeye de obehwe baako no no so ahwe baako de enya ne dia no ono aye de ono a oba no ahwe no ebusiafo update about asem no ho the way omosify ka asem no ekosi yesisi ane se bema na sesa na adwen ana se bema no ensesa na adwen nti esem enyenko ni hwe video no emmasisi ana social no so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e comment section no midin ediketche mami esi ns yenko so update ni ma yenko yenim banfre pama me dase sania o kano ena ye ne Ghana ewa akono nti na yesere ne se nyame mo Ghana na nkunimdie mra nkunimdie ba ebeboa ye nyina ye ni beje nso no de ya ade ayese yesere nyame so ohua mobo na Ghana de ya ne duba bia odi o mani ma na obedi o machi eno na ha adwen no emse ebetu ne lanka beboa tunel ka beboa pa manfre pa masani awo kano Afisem transisi ya na ye wo update pese ye de ma ye tiefo ene ahwefo ena no ye nua baba akobɔ refia ye frɛ no yes ewa yes ewa de asam nam ono ena ode owura bi ye frɛ no Bernard eba fia ha na nasem nyina ne sɛ one na tena awo nkwala miensa eduru ba bi no achingie nti omkɔ hwɛ akwala ne ba ko na nye be ma no ba sɛ dodo ebe kai sa asem ya ono na kan no kure bi nsem bi a
na ye ka se kwa bi so no wan kasa yie honest oni be ma no enya ntokwa ya wada okwa akra ne be ma foforo koda afiada esa ba kwasi ada ne na wotwe ena one ne mpena san be da ye boga case ni ye ka no eno apepepe na ne hawa ode ba ha ne se ne ba na usua no ketwa no enya de abema no ehwe no de tosu bi nso wone bema no ye japade omoso omasi dan ewo yabe bema no ohia ne chefa ewo saa japade anim na yeto nsa frɛ Bernard one ne maame enne ne papa nyina ba fie hamra na yeto ase ye hwehwemu no ye hu ye ne sɛ no kwasam ne sɛ ajapade no omoka ho asɛm no adanse pa ewo mu sɛ ye sɛ wa ni sika anase ne moa wo mu no ama cause yes e we ba no afo obi ama enna na Bernard nso asem asase no ene dan no ye ne maame dia ono anka sansi dan nti na ho no ye gina wo ka bibia na entimi nye ye na akwala no hwenu mu no ena Bernard gitum se no kre ono no akwala ba ko won ho nti ono susu se ba ko oba no ho de nko oba no so hwe ba ko no so hwe ba ko ye mane te asese no kre ne se wo ye bema oba de so oba ho no oba no hwe ne bia ye but e wa se de se agya obehwe oba ogitum se bosumi bia obema akwala 400 cedis ogitum a me no ka say enadodo ana won hwe no enra wo yi 2000 se ye mfama yes ewa me no ka say sika ye de ma yes ewa nra no ena edaso no waji 2000 rana wade mana wahye se busumi bi akola chop mo wade beba instant at once by force instant ana ba mro ma de o ba kon so ne se ye gunsam no so aye ka no ekoduru ba bi no maame se wa no ankasa agitu mu se se nkola ne makwan akola ne makwan akura wade ne kɔ a wade ne bekɔ be man ho na afi be man apɛ baabi ama akola na ku school na kyese wo mu a na otumi akosra wo mu enti na nea course ba kon enso eno no Afisem get good results. At the same Pacho Fro saying oh said the Ghana Black Stars yes ya charge no enye slow motion bia oba de na de onama no pay de de me na say me na brante bi hia me firi mfensi mate abrante no free aboa kwa na me ni hia ya tena ya 10 years ni emfansa ya wo mu nsama wo ne mai etu ho na mo kakra doctor say yenye aduro na ade doctor say yenum aduro na yenhwe nyame anim nti egusu a ye aduro no nti ever last 2 years mi hu se ababa obi eta frefre mi kunu e ma mi ye ya anya ababa woni number e mo ne hu se ababa woni firi krom ho a area ho a nti mi hia no ebusa ne se meta hu se wo frɛ mi kunu but mema de ebia na onim se be ma ne wo yere nti ne yere ne me nti wonya be ma ne frɛ ababa woni ka chanse me wo bibia me nko kan kire mi kunu me wo bibia me nko kan kire mi kunu ena me se mate nti eyesa no ma anya de ma frɛ ne biom na me delete ne number free me phone so nti be na ibe 1 year mu ani ena me tete se ababa woni nyem matate sam de ya amfanya asam na oba nso nyema ya nka na asam nti me twa so nti nyame adom ababa wona wo na nansa mitu kwan nti me ba ya na baba wa na wo na me de koto asakuro mu ha samle ma ya nim se na me tefa baba wa no ho se onu mi kunu na nyem nyame adom baba wa na ya de awo afa no ho afa ne ba nti mi busa be ma na be ma ne se nya no kre enye ne bibia ne ge no nti onko abusia ne ho ne musa abusia ne se be ma wasa yire aba se na ode beto onim se o musa ge ne ma me se na wate atisa anantisa yenyina te kuro ba akoso aye da ya bepi obusa ma me se yenyina nka mu ntete nkane nti wakwada adwono ho 3 days time na nkwaje mwaye ma me se atisa but mi kunu nya de wo hwe akwala no ena me se mate me se akacha asamele ma se wo hwe akwala ne dia na akwala ne ya ne ba dia emre wa Ghana me ne be ma ni ba but me ma dwen se yenye die ni akwala ne ya be ma ne ba die ni meboka ama yaye akwala ne ya be ma ne ba minisika bia gifri be ma no ho minisika bia so gifri wo ba no ho te se be ma ne ba ya me ba but 10 years ni awo ne mai nyese ye ntu hana mo ye tu hana mo nso awo ne mai enti ma dwen entene me se akwala no eye mi kunu ba ama asamele ma ne sa koy abusiafo se o monye abusiafo se die ni no o monya ne o monya ne chena emma be ma ne papa bai ama mabusiafo nso bai ama yesa akohia wa asamble man ne fie ho a
abusian se de ni no monye sa de mi kunu mi nka kwanta mi kunu se wonya akwala ne hwe mi kunu din so na da akwala ne so be ma no so woni ba obe de apene se obeja akwala ne hwe nti omu mienu no minim se na be ma na wono ne di ne ho a according to you wabu na topa no se yese eba ne ye ne dia se be ma imom na ese kokoje ne ba na wa wote ha wani abre be ma di na da so se wukuna confirm se ye ne ba ana enti wo hawo ne san ya obeso ye DNA hawo ne se 10 years ma woda me wo ya na me ba ne so na me de be ware no ye ko hospital no o me se ye nya aduro te se bibi wo ho ano ya walesam bibi wo ho sa bibi ni so mentimi fanto dwa ano na me no be ma na bibi wa ne ho anasa wo ye mienu mu mienu nyina problem e wo ho a eno na ama 10 years awo ne ma okay ya me ajetu me ya aduro but be ma ne nye ayede na otimi ko wo baby nti wo pa che se wokunu enkwamo a wo fom ana men kan sa no me pese me hu because there ehwehwe maso ne se wokunu na akwakobu atopa yes ena oba ne di nyinsan ne bre wokunu no wokunu aka se enye ne dia me kunu ajetu so waje atum se ene dia na se problem bi ye ni ho a wokunu betimi age ne ba enti wo na wo be die na wokunu eni wachi na na menti ase me kunu invitation na be ma ne mpene so wase wonye ba se waje atum enti so obi be die na it should be your husband enya wonti dienti na wona ehwehwe waso se chinchina atwan me kunu enya age atum sa akra ne ye ne dia so me se enya nye dia dienti a maame dienti a me se nye me kunu ba ne se akwala no ye nyina tikuro ba akoso mento kasa no ye nyina tikuro ba akoso ena girl ne so metete nsam se odi nyensa no kura kwa ma be ma foforo ena be ma na be ma ben ya wanti ni din meti ni din ye friend say ye friend ne frimpon be ma na odi nyinsa koma no ye friend ne frimpon okay ena e de bla mikunu so se asase ya no wa nyensa no but girl no wuwie no ye ko fie okasa na ma me ne kan afedi ya de na okwaje ye de nyensa na ma wanyi yo but ye wo akola ni bi enti wonim se wakọ atopon ne de wakobu kwade wako ma kwade wako enti de na kire se wukunu ntimi enya mikunu ba ye ntia mesi de ni no enu na me pese mi hu de ntia eba ne nya wukunu no ba ni de onya mikunu ba bibi ben atopa ne de wabu atopa ne de wabu but ba ni nya mikunu ba ase wakuku dro level a utimi enyina so na no den mi mfa nto dwama mesra na che se 10 years na amaware no mi wunyina so yi obi a wotie bia waso obi a wotie ehwe ye bia so wadwene a wode dwene na che se wunyina so a woka ne kire se awo na amaware 10 years a emma no problem no every bear ma no enu nti no wu ne se girl ne di nyinsen ebehye wukuna na wow ntimo kan no oba ne se wonye DNA no oba ne se DNA no anya ne nya ne chena ne maame sofo aso ne papa sofo aso me se DNA sika bia ya begibia metua ye wie na kwa ne ya mikunu ba minji sika mfiri gen ho minji sika mfiri mikunu ho wow baba kai DNA okra ukunu me kra no na de no wani wachi ama wase ya friend na obeba no because DNA de be ma na wono ne oba na kwanye mo no one wotumi say o demand for DNA na wo na ire ahote nchan de enka wo ba wo ni ukunu na eba na ukunu abebo ne kwadu say me no oba bia wo me pese me ye DNA wo so wo mpene ba akwala no wo pe ma enti say eya ne die o ye ne die o say enya ne die o so me mpene e ma ni munu ye munu kwasia ti say me ne na atena 10 years me ntena se ma obi mechichi minsa e meje de ye me dia na de na doctor se munya do na be ma ne se wonya do yes wo so wanyale Okwa hospital ya twetwe ni moja ya ye test BS ye ba ku bi ko wa ye dokoro mie ahwe ama nyina wa ye ni nyina waso wanyale still waso wanyale yes but me na me ne tene de minim se bi wo ho enti be ma ne na be ye mre be ma ne de minim se wa ye mre nti se wo ye na se DNA approve sa akra na ye ukunu ba ba den ni problem wo be je akra no ana me no won wale no han dan ma ne fie na me ne na si ni de ge no japade wo mu yes efie wo mu me mpe ne wo fie ho won han dan ma no so metima so ma wale so mo nto aso sa me ne be ma no eni ba min ni me ho aboro nsan ni be ma no ho aboro min si ni kwan sa me ma ne nwo obetima ko wo ba bi
Afi san you show ma timu say ensuo yi ba yuro bi. O so se me nu kunu ba. Eba. Enti girl ne die na wom. Anopa mba me frɛ me kunu say e die na wom ma. A wo be ma no wo nwene say bibi hyase. Ana yehu say wo ye mre. Producer mo fa ni kunu ne ntoso ma me. O kunu ye frɛ ne sen. O say frimpong. Ono so different pon. Ena be ma na nka ababa wa ne de nyinsan ne koma no so different pon. Kwaku frimpong de asembeba. Asembebo asembeba. Asem kese na da ho sa no wo ba. Asem kese na da ho no mo sa no. Ma twu man so me say die ni no. Mama TV so kura na ye wo ba bia. Ye be hia na ya ye obi ante. Chinchina atwan. Da wan ko fie wa no nka obi kura hu se wa kwa ye sa de no. Mama ya nye scan metwia. Chinchina atwan. Ma friend krofo no kura shede. Gay say me oba medwane. Elishana oba medwane na msa. Sadi akwala ne onye mikunu ba. Mikunu di nso na da akwala. So be man so swale a ukoma ni sika. Be man di sika ko. O di sika ko. Hey, very good wife. Ebi ni fia, wo beje wo me ho. Alentira. Wo na osan man sika ko ma akra. So on ka se wo de ko ma ono. Ba obeba wo no aba be sire sika. Moye de adwuma. Me ko kwan so. O ton den. Me am fa buro, to dem na biam so me fa asantemo. Me moye free advert. Aburo, asantemo, ene den, ayuo ni atoko omo nka ho. Ene aburo ne nko a. Me bla portal farm for. Okay. Me so amakoji misika. Amon so me fa. Ba wo yo ba papa o. Se what se ukunu akwo wo baabi. Na won pese be ma ne be ye adwumahu no dabi because you know mo ye fia support mu ye na tikuro mu ho metensam rade asem de metensam but wo ka kira be ma na ono na adwen ma wo asem de ti bi wo fia support be kumi abusuya ye ya ma ye ti de ekoso wo ko na obi afra wo na say na me say tu pese wo hu de etuam ge akwala ne ye mikunu ba mi ni how bia wo ho wo han dan ma no wa hwe akwala no kura mehwe no say minim sem nyankopon be man bi aka ho na na se wo ma o ebia sa akwala no da che obetima be bibia ye de amma me ache me ba na oba na be ma me ba na ye be ma da bi ono ne ukunu alleged child no ye be ma wonya mfie be sen ai fe na ya wo no minim se bia 5 months 6 months na so wonya 1 year kura na oba no so ye friend sen girl na woni na wo no mami akos me de minim ne se se wotiri mu fan a entia mo anku enti se be ma no odi nyinsen akwa no se akra ye wo ba na opese oye DNA ade na ma kwa ma munye DNA no simple na mon komanim be ma na twetwe ne ho se DNA no no ne pese obeya na be se be ma na atiase abusia be ma na atiase but again ne papa na ne maame muso munim de ekoso yes one person mo de chechire na yes omo yes ma se maame ne kwete na asamele maame nsa mi kunu kwa wanta mfesika manzi o ahwe ne ba obehwe ne ba asame o ka kire obi obeti ase o discover obe kra me se o discover ko. Hello Aja Frimpong, good morning. Good morning. Pacha Pomboko. Na me adoma. Mr. Frimpong ya no akeka o kakra mame wo yiri wa ha mame Frimpong ma ni Lawson TV na nasem a ode ato ye nimu no ehwehwe maso kakra wo se ababa wa bi e frɛ na course eso wone wa wo but o hwe petetakra mu a wo se ba no enya wo dia sen na asem nete ya wo dia anase enya wo dia media dia na ono se enya idea mene na atra ache na ya papiem o se enya media dia mene asembe da bi onya course na se enya wo dia wo yire oba udi ni biem mame doctors na eka se wono ne hye niema mo ko hospital sema doctor se kan ya duro wonya duro wo se wonyare na ohye niema mu a otimu sa akora na ye ni hye etinye mame akosua na eka wo ya wo yire doctors na eka be ma enti mame ka kire akosa yenye bibia yenye nhwemu enti me boano so sa na oseja na ofo se ewunya so woye bibisa na ababa wa koso no ne tena mfie sen ansa na nyinsan ne ba wone ne tena 1 year na wone ne kwatena no ma ne hu sa wo yire mitio passion no wonim o ka kira ne sa wo yire na wo yire nwo enti upese one ne wo ana na mne to na anyesa na mka chenze
Na o kan den. Menen transfer ka bi be na mnet. Na ho na ka che o se wa ware san kokofo oba afoforo ne ntena den dia. Na so we ko anya as no school na no so we wanyam na David say one kwase ne pe. Eja frempon. Obi wo school ma no onyem ye. Eja be de say dey be ma de wona be se ne pe. Nti say one kwase ne pa senkanyi say yi ma nti denti na wo yiri wo fie na oba papa bobo so di wachi se bema a virtuous woman na utimi fa na chi ene oba afoforo kokotena no na me pese mi ho. Ana na oyiri mo wani nka fie. Oh David. Nti edi ahonam akono ana sa tenka moro so. Eja bende. Me ya ne den. Bema no omre. Ono kan asem say ya on san kasa asem no. Oja so. Nti eja frempon. Sese akosia se onye DNA no onso sorry a wo dia kwonhoma kọ as to say akra ne ya wo dia se enya wo dia no confirmation dia na mo na utu afa asem we ho. It's an amount of benefits, insurance, across the year. I am a banner saying, and so as I pay the call at the bonus were so my man say 1 year. Money banema. I got from Paul Boko dear. Was 1 year ye or money banema? Oh, sooner. What did you say about the show? Till say, would dinner where you found home? Say, my cup, me, my cabby archer, na Mr. Sodebu, or a music and Bibia, hospital, Bibia, Bibia, come. I am was a yes, I cry. Now, Jeffrey Power to a cranny dean. 6.3. I am Medina. David, me besides what to a cray, a cassa what to a cray, dear, a official. Now, a banner did that crown so. You could, dear friend Paul, we hear Mammy will say. What to me fat we eat at ye near my beer, you credit him who she you. Or Mubusa, send Papa and GB, and in the hospital in Medina was to say, Mubusa, also hospital, Mubusa, Umbusa, and Medina or the Nesebu. Me furniture no better. When you are some biaka, say Anna was a becker. The bro say, I was young and the mammy, baby, or more be a dear need a ya, me no many some beer. Yes, and Tinaokoye, and the Dinamico is also a ma. Well, so Nana. Me say, I was young and the mammy, or what jet to Sakolani or dear, almost all my jet to me, a cotton assembly, my home, my jet to South Yen Sunny or dear, yen dear, dear, enough, or dear, hide down my gun in a hannum. Mini how be our home, but it dear Nina so dear. Let's say, Mamma, come to me, Acolano coming to me, no. And I make a navy be anti be behind. I had sent here to go down, put that down on another boy. Eh? Lawsonfm. And I said, no, they are baby. What I did, the mouse in the air, it's now 4 weeks. And until Mr. Friend assume just 17 years free na time we won't say we know about for Aqua Wono and Patasem Bay and I catch it away the dockers. Oh, my congregation said, I said about Sanjay before by. And they before be brave by and my cousin said, no, the pattern on Niger. My mistake. There is a crewni, a cranning a bosom is saying. They say, of course, 3 months. 3 months. Then I didn't. What's why they? So, can I get now? I don't know 3 months. Chese, Beman will need time of crown and plan who you. Maybe free aqua so can again now, no matter say again now, but now me say, me Miss Soma, Lindsay me found Kobe and Mamma Comla. Getting yet 3 months in a wanya. And I'm saying, tell the other now, it may be another be unfastened in the Emerald. I just friend Paul that they were buying me about some uncle.
Eni echire adana dada ompata oyire. Oba people meet you. Me uni asamo. Me ba dokas me ba. Adana dada ompata oyire. Ma ka bi a che no se pata na. Eno ne de yam paso nkomo me boa. Wan pada me kura na. Wan pada me ba. Time ababa wane di nyinsa ne beto wani mu no. Uji nyinsa ne too much once. Oh, me busa nti oni obi awo ma chi sebu ayi no se wo da bi. Me na oni obi awo ma gina mse yo mate. Enti wanum no je anansa wo deny kakra. O se me ya se na me hwe na agina hwe. Eti ya no se o mpa oni obi awo ma gina mse yo mate. Lawsonfm. So oni obi. Eja frempo na udi kese de ana kakra bi na edi nyinsa ba yi. Ja over and the meta ko kakaka. Ubedi adru 3. De udi adru 3 ana 5 ana 1 pe. Abolo. Be dodo sen. Ever say you are the michemu fa. Hey, nessa be sen no 365 days na we yi animo. Adena ya na 12 na ja. Eji echemu fa. Oh. Nessa ya kwa bosome. Nessa unya be says bi free. Eja frempo gina so din na sem gina so din na ti asem a akose oni producer kan. Wa awasempa na ha gina ho asempa na ye ha gina ho a beto yenu frempo 96.3 na wo se akran so wasi akwa no oye moja mu hwemu a osenya wa nti die na won so ka kire me wo sabra beto awodwin ho a awiewie yele me wakane se akwa na de enya no kure se ne ba if we say mpara me ni chi bidie ba me ne nyem ja akwa na nya ne ba kasa minti biemo akwa na nya wose frempom ba nya ne ba na akwa na papa re hwan for the Francis wona wone no wo ye na yere na frempom kasa akwa na ye ne ba me se me ne chimpena de ina me ni jai ena me manyem ena o se ene ye ne ba na me nso na me de me ho na me se enya ne ba ere ne ba sa se ne ba na onye ne won se nyinse ne no ere ne ba sa na me ga se na me ne chimpena ne ye jai ye ena me kofa afofuru 96.3 ena o se ne ba nyinse ne ye ne dia wo ye o de ko tu na ni mana me wo ye o ye wo ye de ma me ka kire nere na de nya ne bana na afre obo na mane o sa no de enye me one me kasa ye free ye nya aka ba ya kwa na nya ne ba akwa na nya o se frempom ba hwan ba Francis ba sa ere ne ba sa nti Lawsonfm 96.3 wa mo se frempom ba cha de anya ne dia de feminti mi fa ma no enya ne dia na wo ye o ma se ye nko ye moja mu hwehwemu ba de wa ba enya ne ba enti mi nko ye chakra nya ne bo si so dia safra nya ne ba enya ne ba tinye bia se wo di kokot na de o kan betime si bia ka akra nya o se frempom ba enya ne ba e hwan ba Francis ba pa nti di opa bia onko nti moja mu hwehwemu de o mi enye me ma mo nye edi ntra fenye ne ba sa ozo pese o hu se ye wo ba na me so me se enya wo ba nti o mo ho ka bia dabi o mo me ho ka mi se no wa mo sika nko nenta dabi o ye o me UMP hospital dabi nti o se sika bia o on se sika bia o me ho Lawsonfm yenimwa na ba na bi ko bia wana na bushia for de ba ha no mo de me kusi se omo nso ba ye de omo kan ni moja mo hwehwemu na so kan se ba me so me ka cho mo se nya ne ba nti nya da me mepele to no wana hwan obeto me ne me ma me ne wa ha okay mama me ka che se ka se chiro mu me ma me asam ma me no mo ko kan ye de omo ko assembly man ni fie eche na bushia for ne so mo be hwe me
Nzomba no mba no omo ne me maame de ani nkomo. Me don be ka kire. Ma memposo na me yam kra hye Akosia papa, good morning. Hello, Bema na mpacha pombo ko de. Eja Bema, ye friend me Frimpong ma ha ye Lawson TV na ababa wa bia ye friend Docas a ni kunu ne Frimpong, say Frimpong. Ena de wo ba Akosia ba se Akosia se woni ni kuna wo eja de na nim fa asemi ho. Tisa me de no kure na Bema ne muade enti anka na madam fo no enti asem no me fa ne fi asem enso ohunu me ase na otwitwi fa me so ne ade no na enye enti me se me na me ba no so ompe na me ama fama de Ejampa chonti se si assistance na wa ye ka say wuji tumu se akra no eye osai Frimpong ba ne ba owo na nsefo wo mu a wo nyina detum enso anhwe akora no me de na se oba ne nyem no Bema wo bo ni din se one ne nyem eye osai Frimpong ono okay no ono ne ebo ne din na uban so ne mi di nkomo bi se Bema one ne wo akora ya ye ka na se mi ye friend Francis. What is our Francis no so din da bi mere mente Francis ene agina so din na tie wo ba akosoa na semo a okan ye gina so din ma meja mi tie Ye wo ye dem ma me ka kire. Nere na de nya ne banana usi so dua safara nya ne ba. Enye ne ba. Tinye bia se wudi kokot na de okan betimesi si dua ka. Kwa ne yourself from Pomba. Enye ne ba. E ho aba. Francis ba. Nti ejamba cho te de oba ne kan mate. Nti they say wo ka kire me say oba ne ka kire o say one osai Frimpong na wo but oba nso so anu masem say ne ba e papa din de Francis eja okay Frimpong no ono oni nukure na danfo ne na mo ye bibia no even fi a ma haya metimu no menen koda na timu no de one ne bako say Frimpong no oil electrician oba na wa take him say if you are so may lie so entina me mani eja say no de ye kanyina ne say oba nyem no eye den a we ye ja wo de ba ba wiase etu ba ne bebo Bema one ne nyim edin a kirew ena wo abeje atum say oba ne se eye osai France o kan say osai Frimpong ba oba nso se Francis ba ena asem na kwa ye nchi no wahye nti ye pese ye DNA but abusu ye kire say wo ne wo ba ne wo yiri nyina say mo mpene da eme enye DNA adentia de tie ne say o ba de onu nim ba mo ne nenyem me huna de no mi bisa no ono Frimpong kra no je na wo mu ne ade ye de ne o ba no o de atene kuro ni na ase ne ba no wa makotu no wo fie ho amma me ka chense kache wo ye madam fu pa o enti me pese no papa ni wia panyin pa so ye me so sa da de ye madam fu pa enti na ase no me pese me ye ndi ne an eja ye pese ye DNA me de o ye ne se ye de san Frimpong ne yire no ese enye no kunu ba ejampa cho eja Frimpong age atum say yenye DNA mo se ne sen o me o chi enye ne ba me mate se me amehwe ma de da bi eja yenye ne sa enenye oba wanyim nanim ni kunu ene DNA ene e de prove akora papa enti Ghana mrama kwan say ye DNA enti say bia mo mpene a na che say something there bibi hihye ho a bia mo pese mo di BBC Debi me ni bia ti o Bema na nkasa kura no ma fa ne wakati me enti aja wakati no de ye free one mba say DNA ne ye ka empani se utiri mu fan a enti amwanku enti adan na DNA no mo mpesa mo beye wan hwa akoda ne enti no aja wo pese o ye DNA no nya adwunu mu fan e de hwe ne ba why wabu me kwase abebre anti ye DNA ni wie na sakra ne ye ne de ankwase abuo bi a wabu wo no betu aka mene mu hia
emi ya se panyin na ne ba no ni nwia awudi na so na ma eja wo de me yemfa no ne nto na eja frimpoi oye panimu watra 18 years otimi dwene ma ne ho enti se wono na gie atum so obeye die na minim die enti a woni oba ene oyire no mo be ka se chinchina atwan auntie woni oba enyim se the same krom ho mama ni ho ready ni free awo ba no ono di kan ba ho eja na bema foforo na oba na bo din se ye friend Francis no so no so ye bema ha ya na mate aha enti enkase oba wanyim nanim ni kunu na mema dɔɔso ade na wo no obebo udin se de sa ade ne de eja atwam o na se o se atwam a me se ma hwɛ me ba wie na se mbiem eja die ne de mo bɛyɛ owo ye ko be osumo na ne bisan die ne wa eja die ne de wasamo ye mo bɛyɛ me ye ai because minim die ntia mo mbasa mo bɛyɛ me ye kraje na mo de ne se nya ne ba no eja me se yenka die na se me se die ne no mo bɛyɛ no dia kodi hwɛ wo kuna aje atum whether we spend yentum. Hello Mr. Frimpong. Hello Mr. Frimpong. Mr. Frimpong. Hello Mr. Frimpong to minka Basha Matonka Edi Francis what wo baby da Debbie na kwasi ase ne ba ne papa din de Francis o mente on country no asa waboto Uyama show. Me moto. Uyama show. Yama wa yato bomba chiro pe yato tu achiro. Ose akura na wa wono na wo se oba wo boka udi na da ne so no. Akura ne papa Ed Francis enro na na je ko fie ho. After say na na je ko ho no mo no oni ge na kasa. Me ba sha anopai no of friend say me de na ko radio so na akwarum se minim se me barade ntina me guna ni ma se na akot radio so na me se wono o ma TV so enti wanya ino so ma bia na cho se na je ko fie wono mo nra a woni ni ko hia ya wo kan se akra na enye wo ba eye Francis ba no wasan fra wa no pay se wo awunim se akra na ye wo ba me ba cho sanete na che se opeso wa ye krokro de John nanka muyi wo yiri firi mu na wo ne no ehhehye ho no mu kululu saa na de hwe obasa na nanka ope on Yasemo Francis Mr. Francis ne nam de ama Frimpong etiboa wo ho die ne ye beye omopo mo mpo ye be court ne yakwa akwaje court order ne de aserve wo mo ne aye DNA no nti nya abotre na twen na wo so ye behia wo why obe bre papa oh obe bre hey wasai me do kasi mi firi wa bre bo ma obe bre papa wonti mi ngina nkasa te se be ma de bi afie me ka kire wo se ye ho be ma enye ho oba si ubu na kire se wo ye be ma oba do ka so te sa ba ye si enye okunu ba no ho ye wo san menti kura sa menti se si aye bo kire wi ono ni na minim dada se omono ayesuma se adwuma na omudi se me ma dwen efiri so a na ja wa hwe ne ba kude ono so kura minsi ho kwan me se enye die ni na kwa ne ye ne ba won wale no di opebia wanye minsi nya awo no wo bepe me no wo ka se wo pe ba o wo na wu me na odo me na ya wale ye nta awo ne ma minti mi ka se mi ja wale akọ yes na nyame adom no obo no ba fufuro bi akọ wo a me ka se chenchena ebia wo ne media ni na enhia na nyame adom na odi akola fufuro bi ba ye nyina wo ho ye fra bibi compatibility ebia na monye compatible odo ne wo mi fa wale awo ni ntinya wale anko mi kunu o ha mi enya asem we ba ye tena 10 years mi no wo sai nko da nya asem we ba ya ye ko ya ono wo ka asem say ya wi awjai on so so bio ade nche mane san kasa asem ni bio ba bia nye
baby anye sana mahu se wiase baby anye oja ha se woko na dia woko no nim dia ono etie yes ntimisi anye die ni dia akomato yembe ba enu ani DNA no anu ani DNA woni problem oba pa doctors nti lawyer Francis Opoku adwuma ba ye be serve wo mo court letter na court na compel wo mo amomo avail wo themselves for DNA na ye wi akira sam ene ma Lydia mame oba doctors na minshra ate chese oba papa wo bible mu oba wo ye boafo ene ne wa ma ye hunu bie no kwasem ni asem a erabe yi ke nyina metie nyina me nsuru mu ye me ya se entinka ye me a enka me ye ne sei sebi wonu ukru tie mfie du wo bre eye bibia kama masimu fie mu bo abrabo na nkasa na awo mai na your friend said you betia ni hu woni obi awo so anya wukuro na nyem no na momo bi foforo ya na ene rabe ye emanya nsasem ankasa ama yeni age papa na bre ya just Efrempon sa one ne tia maame sa wa nyina se de ne a wo beti ahwe na se brofo bia ba TikTok no so se TikTok na enche bia omote brofo ba ko omse nonchalant just on fa hwe ya ne kasa ye maame chese wotimi wo se senka doctors ampeja ni mu enka de besia na besie enka wode dan no kra beche ama doctors aye adwuma hunu kwa Aninti eja say kentre ho and am so any problem na some kanya dey any problem na mom akwasu papa ene ne maame na enya adwuro on se papa enne Afisem dwumadie so no akote se akwasu ene be ma foforo na woye ho oba tan asem wosusu waji agiram so oni we na wo ya na wadamfo ne osei no ene ono kra wo electrician ene wadamfo no edinti nka force wonye ana mame ene me bo aye nhwe ne na doctors de nyame hra no waya beda say na ene ko Facebook no so e ho aso se bibi no kwaku ye bo asesen David Ama J Kelvin enso e wo ha say na David Ama say ukunu ohia electrical charger ahwefo mi do bibi asese ojibe ma ye kohwe video no eba ye nua ba na sem na busiafo be pie mu ofide ma se ja obi a ke bi de kire ye maame anase ye nua ba no update ene busiafo ya ye maame emfiki na bedwafo apensem mu de amaye na issue ebusiafo abeda board no so de anu ehye ankasa imeme ene mai mu ye bia nkasa be ma ne die de wi aye fe na o keka ne nsam die me die mfakwa mu mami o asa onye mani na afi asa otna ho ama oba edi ni nsen ya ba be hye ni de wi o kasa wo fide mu akwa kasa ben no ni kasa ben no be ma die kasa memem Inti enye oba no ene wana adwen se obegina nke busiafo ye de obi ba emma no inti se na MFK kan ye no esi ye DNA ni ehu nipa potia abofra no eye ne dia esa se ye maame se ono die onji ni ene onji ni ochina da se abofra no e papa ne dia ni kru ne dia enye ne dia because ono ni se ne dia dia adi ntina ni kru entime ne no nwo nti die ne die ehu hia se yeye nti busiafo ye besan so atena story we so ebio aha ena medimo ebesi channel so be subscribe na wa like na wa drop comment no so comment section no midin adikeche mami esi enesen ye besan so edin hyemu e wa hebio ebusiafo makram